say Oyerepa. Me no be din komo bi emu odin pa na te waso ne tie nie because Odike ho nsem no eye owura ana Mr. Akwasiade ho nsem no to ntwae isi ekura de radio station na okugina kasa aye no mpu no enti sentie ko ne say radio station kura de say shutting it down na asem a ekoso eba nyina no Asantehene nyina ewura eye opemso ebi muso beka so te kokko so agudie nyina etwa no ho ahia Asantehene utumfu si Tutu asem wei nanka ni din kura ni senke bata ho ana senke ni din shim but esanse yesi panyi tira fie ma se ye we nanka ye kana nkarefo ye kana ka ho ni ntino e de ye din we bata ho wasa kwa ya Asantehene nyina ewura ne de e den a asem bi kɔ he ba se dai e de ebu ni din ashim na emom no se de na esi kɔ no no amu de ntia ye nya kura senka on de egu tie ne na echi eja mpanyimfo se ye tie ne na echi kire se wotu kwan a nanka onni oman ni mu na emom enkrofo bi na etu gina a se wode wagye asem na ide agine mu a omoye saa nema even radio station na ye friend Oyerepa na ye se ye shut it down ankotumfo so ensa anim ho hwe ko bi a watie ne nachi a onni oman ni mu de na emom bantemahene na ekoka se saa radio station no amfa ni di ama omo no mo hu se omo soso na ama Odike platform amana be kasa dia na so omagye atomu die ne kwan so no omo nhyate ne down na omo mfa emra kwan so se de se na yenka asem ni nwie ansa na omo bia no na chese ye punish omo in a way ana say se de be ya ye twe omo aso na omo asese afiri ho sa na nsem ne ko na ye de aso tietie fom ne ye hwede ye ko ne de ye ba no a utim se maburu no agitum de Odike eka ye no maburu no any gidi Odike kan no because galamsey no any sansu no mo se ne yensase no ha adwene etina ka maburu de o mani je ho eti omu hunu mfunso bi Odike aye wo sa asem na wo kan ni mu me madika be ye nchichirimu pii ba na me wate ne ma biase na emom yewura Akwasiade eye Odike na mu ankasa na enum asem no probo o kire ne se ne bo a wo bo Asantehene na o my Ghana ni nyina no o wa adwini bi se o ba be ye o mampanyi obeye president wo Ghana na je se ne da ye so anase na ni suade hunu ne se obebo Asantehene na o my Ghana nyina se because of person obeye o mampanyi Odike de kasa asem no na omusi ye twa na su afiri eye Asantehene mu a ono ankasa ni kuro ofiri so afiri adwumakase a ne hene no so aworo ne nase mpabo apopro ne nsan so de asem no ni mu owi no ni nyina achi no Odike egusu eyi nsema ma opeso kire se ebi mpo no according to emramu no anase ahemfofo emramu no anko obi to mra anke eto nsafre no na oba beyina no obeyina no na se anko yi a ya chi ne dedua se otimi kasa so no oye na wo cheche ni mfie na eto asom susu a nananum su di asem na eja no omaneko na emom ono Odike no peso kire se asem na wo kan no se waye mfunsuo mpo a eye se omoto nsafre na emom na eni se omo pass omo judgment na eni se omo de asem ni nyina omo buo ne kumfo na eye se nko omoto nsafre no na obechirichiri sa na Odike ka now tie sa asem wi de tie ni pa hwe yesi opanyi bi etena ase ena onyansani ebi suso tena ase ena okwasea bi esu ewu ntem tie ni o opanyi bi a otena ase no ye panyi a odue mate mentie enti otimi tena ase so nyini onyansani susu onyansani bi so no ohu ade bi na wabu nani aguso onka ne pii because of that chance muti okwasea bi de ohu ye no oka ohu no aka enti ne nkwana no anche ewa asase so eti enyansafo eni mpanyimfo no a omonim de no ene tena asase so eka asansem ni bi kire o ma ene wote tini me ka wasem bi pa emudu itu pese oyi nyansani na wunyini cha hweniema bi yi o pese oyi opanyi a wotena se a wanyini ache wasase so a suane ma nkitinkiti bi now asemu a Odike kan ye no anka ehuni emfonso Odike eye owura Akwasiade nsem na wo kan ye no nke huni emfonso bia
na mmom kwan a wɔfa so a wɔka asasem Odike a wɔtiwe wɔnya akora wo Odike a wɔtiwe wɔyɛ panyi a onim de a onim sɛnea ɛkɔso ɛwɔ ahemfo nsɛm mu ɛna onim sɛnea esi ɛkɔso ɛwɔ mpanyin nsɛm mu at least anwensɛm kora onim kakra nti sɛdeɛ ɔbɛka ne nsɛm ɔno ankasa no onim dada now me baabi a ha me ne sɛ saa radio station na ɛyɛ Oyerepa na wɔn pɛ sɛ wɔn tu ne deɛ ɛno deɛ me hu ne sɛ nyansa bi anya dɛ edi ɛho nyia ɛho ni mfasoɔ sɛ radio station na Odike ɛyɛ Oyerepa okɔgyina kasa ayɛ no yɛtwe wɔn aso wɔ baabi a because Odike mpo ɛkasa no radio station foɔ no si so dua biem sɛ efiri wɔn akoma mu sɛ efiri wɔn adwene as long as apie efiri wɔn ano aba ne nko adeɛ yɛafa ne sɛ yɛ asɛm Omo ka kire owura akosia de ye Odike se Odike asem a wo ka de tubu na ma won sem no kan ye because efikasie mu de na kire se eye Oyerepa FM ni mpo no omo ankasa ye omo adwen se Odike nsem na wo kana na odin eti kebe ya enka onsusu na emu Odike no so yire no so chinchina asem no obeka eti die nti na yese radio station no ye twe o maso media mi hunu ehunu nyansa bia hunu mfaso bia eti sa Asantehene na okasa ne ebia na ono so de ahomefe ne ahomete na kasa because omu nyina ewo hu bi hwe omu se yewura Asantehene wura eye opemso ote kokoso agudi atwa ne ho ahia ebepia ana se ofri akire ba anhwe a ono omu wode because ono ankasa Asantehene ankasa na wawe awia wo fompen a ono ankasa no na so aye shipping eti saa ne ma bi se ni de otim se ba ne saa na wa mama me kire krachisem sisia na ebia na na ono so je bia na na kwakoto ba bia na ompe na mum Oyerepa ne die e radio station die mimi susue mu die eke out of it adenti na say radio station so no ye twina so ye shut it down. It makes no sense. It makes no logical sense. Nipa na wo ka asem na aye Odike no ne nsem na wo kan na mo nhwe so na mo asotwea bi ana se mo wo mrakwan bi a wo de befa so mo mfa so na emom za radio station de enkeka ho ne de eho ni mfa so bia Odike so asem a wo kani ni se na nkeni se nkomu omubua no fo na ni se nkomu pass judgment no ese nkomu to mo nsa frɛ Odike se Odike bra na asem a wo kan no ne bra himfie na yentena se nyensi hu nkonya ansa na yetimi kura atwa wo so afiri oman ni mu ana se Manhyia na ba bibia etu Odike so kire se sete sa de a se monya atwa maso afiri Manhyia de a ese obi anipa boni bia hu yotimi bome nipa boni bia hu yotimi ya bi opa bia because ye count me se me nka ho ena kura ye yiwa afiri mu de ye chiwa ete se wo ye illegal eti no nipa boni bia timi ye obone na wafa no wodi eti si etwe na su afiri Manhyia etwa ne su dwan ana ye twa aboa ho de egu no so de a edi enti ena esi chinchina a osaba ahemfie ho edi enti ena esi oba Manhyia because nipa ne etwe na su eti kwan be na obefa so a ode beba ho eti so omo befa kwan pa so no ma yi saa de we afiri ho na omo so aka ntema yi niema bi afiri ho ma kwan mo da mu de a omo tu nsa firi Odike a ono so beba which means Odike are ready for nsem na all kan enu ti na make say Odike asem na wo kan ye no anya ne boni su o me pese e na nkrofo bi temase o Odike asem a wo ka kire Manhyia e ka kire ahemfofo no mo ye galamse e Sɛnse asini nsensu no na nkanye boni su o na emom the way we see present asem no obadwam no eno ne asem no obi ama wo fie setinam ana mimi ye fie wura na mama wo ba bia setina menua ontimi meka oboso asem se de etie bia enkyere me kwa emfa ho ni o oman a metisu ye frɛ ne Germany enkrofo omo okuro no mo kasa kromafo no mo kasa na emom omo de adwene eni nyansa to omo nsɛm omo beka ho omo mfiti prekupe emmamadwam emebubo mu saa o omo mfiti prekupe nkasa anyhow. They sit down, they think, oh, omo de kwadwindwim enya good results and san no maba bonten. Ba ye de ya akwa eti se obi bie na no a na oka de ende. Obi bie na no a na oka nsem no.
Odike asɛm a wɔka me see nipa ni bia ni so ana yewura ɛyɛ Asantehene nyina ewura opem so ɛyɛ otumfo Osei Tutu asɛm wo abɛka wɔse 30% of even ahemfo tama obo odwa na ɔmo ka galamsey ho asɛm wɔse almost 30% so nso no onka ɛyɛ ahemfo ni nyina ɛyɛ aware ana ɔmo nim nkrofo kora ɔmo yɛ galamsey no enso ɔmo so asa aba bɛsa be deny ne eti na kyerɛ sɛ ɔyɛ aware eti nye sɛ owura yewura otumfo ɛyɛ Asantehene asante nyina ewura opem so no enye sɛ bia onim anase onim wabu n'ani egu so na emum onimpo a waka ho asɛm eti so Odike sɛ wobɛka asɛm bi si a woyɛ panyi a wo Asantehene mu at least wode nka mabunu no mo nka ma the youth no yem voice saa de ma ne out na at least mumma mo so mai sɛ ampa na saa de we yɛ ahia de ntino mummoa yɛ mabunu mummoa yɛ na ahemfofo no ente na ensesa yɛ mmra na wa panyi sɛ de nsɛm na wo kan wo nim pefe nim wa kuma mu no mo adwin sɛ nye nyaatwom na wo ya wo nim pefe sɛ asɛm a na wo kan no de asɛm beba Odike no ya we nti sɛ ba bi akoduru de ahemfofo no sɛ o mate ase na o mahunu sɛ nipa bi yɛ bɔne etimi twe na so de a esu twa na mu twa ne de na ɛyɛ pepere ho tie nie pa ba tie nie pa sɛ asotwe bi wɔ hɔ a yɛse atwe a Asantehene nyina wura oni hɔ eti sɛ mo wɔ asotwe bi twe a ade nti na mo ntie mfini no ana otumfo ne ma mo do sɛ mo nyɛ saa de no ba bi a me ne ɛyɛ owura akosia de yɛ adwene ne sɛ at least emfonso no de wayɛ wakogina badwam aka de ni sɛ ɔka waka asɛm a anya ahemfofo no de waka asɛm a ebi a manhyia hɔ enya asɛm a ye ka ne saa eti sɛ ɛbɛyɛ a ɛde asomdwie bɛba no na Odike owura akosia de so bɛte de ho ase no ɛsɛ to nsa frɛ no na ɔba manhyia hɔ na asɛm na waka ne mpanyimfo tena se na ɔmo kyerɛkyerɛ ne niema bi na ɔmo de yie tu yie na ɔmani hunu ne bɔne a wayɛ ana ne kasa na waka no nsɛm a enye wom na emom ɔmo be fiti preko pe betwe na so afiri hɔ de ahemfi hɔ miminti obi eti minim ko ɔmo fa so ɔmo yɛ ɔmo mra na emom no yɛn na yɛ wɔ akyi na yɛhwɛ ɔmo decisions ana ɔmo mind na ɔmo de ba abɔnten no ase decisions na ase ɛyɛ mpɛprɛ ho dodo ase decisions na ɔmo take no ase ɔmo yɛ ne fast ansa na ɔmo akɔdwene ho etimi ya na metaa ka sɛ ukoye bibi wi ansa na wakɔdwene ho a anhwɛ a obɛyɛ ɔkwasea dwene ansa na wayɛ enkoye ansa na wadwene eti ebere bia woyɛ bibi atena se na dwene ho ma ho mre kakra empepere ho na dwene asɛm no kɔ akyi ansa na deliver because okɔ pepere ho na okɔ deliver na afei okɔ hu sɛ nkɔ asɛm a o se be yi ho anu bie mu a na ase wakɔ akɔyɛ ɔkwasea straight up nti sɛ ba bi Odike asɛm na kokoduru ne de radio station ko gina ho kora kasa asɛm nanso anso wa still radio station bi asa frɛ no wo phone so abusa ne nsɛm ne sɛ sɛn na akosie yewura akosia de yɛ Odike de ɔde ogina ba bi ogina ɔse asɛm a ɔkan no no hu ne bɔne eti sɛ mpanyimfo na ɛsɛ so ɔyɛ ne bɔne de a ɛne na ɛsɛ nkomo to nsa frɛ because ɔse ɔka asɛm bi sɛ sɛ wo ba ani gu sɛ ho a ɔse yɛ ntwa na emum yɛ pepa eti at least sɛ wayɛ mfonso bi a ɔmo pepa mfiri ɔno mo fa yie nye de entu yie ba se ebetwa na su ne de ɛhɔ de ɔno ɔmo nye de enya adwene eti sɛ ebra ɛbɛma sa de sisi we nyina aba no enkrofo bebre na de yewura Asantehene ewura ana opem so ɔte kokɔ so agudie atwa no nyina ahia no ɛde ɔmo de ne bɛbata nanso oni hɔ enti yɛ nya ne sɛ oni ahemfie hɔ yɛsi wɔtu kwan wɔtie ne n'akyi eti no sɛ ase yɛ de ne bata pia na akɔ te sɛ bibia wo hyem bi ebi so a na decision o mu take no he's unaware ana sɛ o ma take decision na wie e no mo de ba nanim sɛ de be ya opem so bɛka sɛ o ma yɛ bibi because se men kai kura me kai sɛ Asantehene wura otumfo Osei Tutu ɔte kokɔ so a agudie atwa no ahia ebie na no ka sɛ bibi si a asɛm we me kai pa o se bibi si a Asantehene ahemfo no mamo ntena se emma me panyin ne me ma ansa na ma take decision ade bi wa monkoma Asantehene monkoma sikadwa wakasa asɛm wu akyɛ abusua asɛm wo hyɛ den so na tie ne
because me tie asɛm a metie kɔ asompam paa sɛ me town na wo ye Manhyia ɛnyɛ w'asɛm na wo ka no metom boas ne matie ne ye na me wansɛ bi a me de ama wo eti saa so na me so wutie me a me ta ka kyerɛw sɛ ɛmfa abufuo no wotan entie me anaa menhwɛ me ɛnyɛ sɛ amensɛm a meka nya de a wobɛtem ase fa nyina mo sɛ ɛbɛfa wo tirim na mmom asɛm no na fa kɔ adwendwene bɛte saa me nua wakoma mu wadwene mu ɛnte saa so na wo so akyerɛ wadwene sɛ me ne wo nya adwene ɛnte saa na mmom na sei ɛna tie na ɛkɔ anim because adwene ani baako fo tirim Asantehene wura ɛyɛ otumfo ose tutu kan wo na asɛm mu sɛ biribi si anaasɛ biribi kɔ so a saa brɛ no na ɛyɛ dɔmaahenkuro ɔhene no ɛmampia na ɔtoto no a ɛma wɔn so keka bi kyerɛ no ɛna mo ɔde ne sɛsi ne bo sɛ ahemfofoɔ no ɛne asanteman no mo ntena hɔ sɛ ɔno na kyenkyene a gye sɛ waba ansa na mayɛ biribi oni hɔ kora na biribi si a momma mo home no so na monkɔma sikadwa mekae paa etie de yɛ ahemfofoɔ no a ɔma sɔre no a ɔmani abere ɛwɔ Odike ɛho nsɛm no ɔmo mpɛ sɛ ɔmo bɛtwɛn ama otumfo ose tutu Asantehene wura ɔpemsoɔ aba abɛkasa ansa na ɔmo hunu na ɔmɛyɛ etu ɔmo ankasa ɛprentam ayɛ biribi akyerɛ sɛ no sɛ mmompo Asantehene wura ni hɔ no koraa na yɛn a yɛaka na ahemfofoɔ no yɛwɔ hɔ sɛ yɛbɛgyina ne protect the name and also the kings no ne Asantehene wura ɛyɛ ɔpemsoɔ otumfo ose tutu saa na mehu no saa so na ɛkɔ ahemfofoɔ no nyinaa so yɛ aware sɛ ensɛm na ɛkɔ no so mansɔre antiam anka ho biribi a anhwɛ a ɛyɛ ɔpemsoɔ otumfo ose tutu ɔba asɛm a ebi bɛsi akyi no ebi ɛbɛfa wɔn nyinaa ho bi ɛno nti na ɛyɛ Odike akwasi ade ɔno ankasa kura ofiri so hene no wayi ne n'asɛm mpaboa ahohoro ne nsa apoporo ho afiri mu kura so ɔno asɛm no wonim ho hwee na emu Odike na emu decision watiki ibi mpo ɛsɛsi so dua bi sɛ Odike na emu nsa ase kura wɔ no kura no ne nsa bɛto so all because of that na obusia tie saa asɛm wɔ ne tie die me say me die radio station no nko ana ɔmo shut it down die to me no adwene bi anim it makes no sense Odike na asɛm no so ɔkan yɛ no to me no sɛ asɛm no wanka ne ya monkyerɛ yɛ sɛ sei na yɛka no ana monkyerɛ no sɛ owura asɛm a wokan no yɛnyina badwa mu nkasa wato mmara anaasɛ wafom anaasɛ asɛm a wokan yɛnyina badwa mu nkasa saa na yɛnka yɛn nsɛm saa na monkyerɛ yɛ na monkyerɛ no na fodie bi a ɛwɔ hɔ yɛ sɛ mode ma no mode ama no na yɛn so yɛ nkyirima no so a yɛtete akyire no yɛ mabunu no yɛso yɛhu sɛ okay Odike koka asɛm bi ebire bi atwa mu sei ɛma ahemfofoɔ sɔre tie ase no Odike w'asɛm a wokan deɛ ɛntɔ aso mu na mmom sei mmom ɛne ɛka no eti Odike yɛ bɔ ne ka na mmom ekoduru bra bi na si yɛ bɔ dawuro anaasɛ yɛ ka nsɛm afɔ Odike ho ɛwɔ asɛm yɛsi ho a deɛ bɛka ne sɛ Odike kɔgyina baabi ka sɛ ɛyɛ guarantee na ɔmo yɛ no ɔmo de sɛ yɛ nsuo ne yɛn saase na mmom no so ɔmo antwe ya ɔno ankasa ɛbɛkɔ so demonstration ana ɔbɛgada mabunu no na ɔakɔte ntesu kɔkɔ akɔkyerɛ mpanyimfoɔ no deɛ te ya ne sɛ Odike yɛtwa ne su deɛ sɔre ya yɛte ya sɛ Odike radio station na ɔkɔ no kra no yɛbɛkuru so ne yɛbɛhyate ne down until further notice which to me it makes no sense because the sense way in it is say asɛm na ɔkan wanka ne monto sam friend na montie na no na ɔnkyerɛkyerɛ ne nsɛm ne ehu butae ɔde kae na afei mpanyimfoɔ no so mfa nkɔ adwendwem na monkyerɛ ne kwan a ɛyɛ so ɔfa so a ɔkasa na momfa ne mfa mmara kwan a mmara a wato na mmom sɛ yɛbɛtwa ne so deɛ na yɛbɛkuro so ne radio station kɔ kasa a hɔ deɛ mpanyimfoɔ momfa nkɔ adwendwem kakra because ɛntɔ aso mu wode kɔ adwendwem yi a ɛntɔ aso mu nti momfa nkɔ adwendwem yi bi a na monhu ne saa because me yɛhyɛ sɛ bi a asɛm wɔ etie paa de tie die ebi a otumfo ose tutu Asantehene wura ɔpemsoɔ ɔte kɔkɔɔ so a agudie nyina atwa ne ho ahyia ebi a ofiri akwantuo mu ba ebi kura na ɔne mo anya adwene na ebi kura ɔbɛka sɛ no deɛ mo yɛ Odike ni nyina muntwam na monto nsam firi Odike na ɔntie Odike ne no asɛm ɛyɛ saa bɛma mo ahemfofoɔ no sɛbe ma no gu sum na so ɛyɛ saa mo nsɛm na mo kan na bɛyɛ nkwasi asɛm ne nsɛm no
Se eya opem so Asantehene wura efri akwantu mu ba. Na mo ne ye ne mo actions no a mo take ye no. Se wone mo ankwa adwene krom no obogu a ebema me sebi me se ma no we egusu mu na so. Ebe enkwase asem. Eti mo nso mfa ne ma bi nkwa adwendwene mu. Na mo nto mo boase ewo kwan a mo fa so a mo take decisions no. Na ebe bo am wankasa because opem so minim say Asantehene wura umfiti preko pe emma madwemu emeka bibia kwa oto no boase ene ne manfo tenase ene ne nyansafo tenase dwendwene e de kwa dwendwenem ansa na obegina badwem aka ne yiso oka ba we di ase empepere ho ede abem medie ma dwen kire no menua ana pita no chi me de ndu besi bo modern ne press star no ye ka se press star nye se kire star ana se fa star bi tutu o mam you send the star na egu pita anochi TV no press star ni sisi e uwie so ahye ma unua bi ntibi odike asem na ekoso no because sisi no asem no aye manso chinchina atwan odike da so Asantehene mu na emum yakato no so se yetwe na su na emum da so Asantehene mu ono ankasa ne kurom no oda so te ho na emum radio station na osakoye sisi em cruise ni down ma unua bi ntibi no hu se sisi de odike asem no ba bi akwakodu no share na unua bi susu ntibi uwie so am sister no press it na like it say on like susu na say program na me here no it doesn't make sense to you na say ubetimi asu ni so say crying emojis na doso su bi na me hu say because onye super me hu say program no anko ya ma na emu me koyi ma dey like it na so kire wa adwe ni polite ni anko enu share program na press star na very important so be press it because star ni nyina ya agudie oh we bi ni kuku opem so nsa no press star no star na me se press ansa na wako press star na ansa na wako nyesa wo ha adwene press star no Oniado for dear no how a dear no adwendwen dear no kodan na edan e na wasiewie e na wo penchensin papa e de aboso anadan a wutimo na senso to a enwuno enunti ama wonna akwakoye bisi basa ene enne me de asempa enam netro fins ebie wo mo ensem e de amasan krofoni nyina se tutumi kana bra wo mo akache na wo mo emmeso wo haw no ano emfa emaw enunti fa wo mo number e wo screen no eso na ene wo mo endi eye kaso wonsa se wo madwuma so aninti no adansifo aje womo atum ne true things ana womo adwuma edanso na wontu sika engu da biara eda